nanka wo baabi ye adwuma nanka wa sore ekrafo yi enua be oba baako na ni school no na mema miensan obi a na yire ewo ye dan wo ho enti nka wo sore ya no a ohunu se ewisi wo ho no na wo kofre no no obra wo mu ada no ka se na eso wo ye na wo kwa ho adi ntimi wo kru nsonso nsaye ne ya no se na nka eso wo ye ye ne kura no wo tiem Eframan. Etemu woni pa ho. Boss. Yeah. Mr. Your friend is me old man na san kan hu bio. Ntin ka Mr. Kwan kakra na. Again, I'm sorry, not this time. Free AM Home Care and Nursing Home. No mo sure wo for ma onya kwan wo duma. We home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Ni nyina ne say, obusu ani bi kra na bi a wakwa yaresa bia na yeyi na be fie. Na wo free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7. Wo mo abekwa akokro no, ekwan obefa so obefa ni ndro, no mo entertain no. Na wo so nya kwan wo aduma. Ene AM Home Care and Nursing Home. Sabi na mi pay. Obutimi krokro busu afokro akere wa umu. Omo wo hefa. AM Home Care and Nursing Home. Ewo Fanko, Accra, and Sawom Road. From 0540 344 837 and 0207 859995. Boss, we dey me dawasepa. What's me breast? AM Home Care and Nursing Home. Comfort, compassion, and caring home. Abusia empenifo sanka efiachiri eni abofunu bi mfise wokofi wi ananka ni nyina eno no na so ekame ese amanehunu eni akwanhia ekoto ye kumasifo ne titiriw eni ye sister ya wo ye nurse ni Linda Ajiman ya ejahwehwe bi to ofia wotim na nam so ma eja no ehye ono ene ne mamiensa no abusia anka yakwa kosie emu no awie akosie baatan ne ma amanka wokunu de sabre ne nsuru na agda so gudye mfise asem eto abrante de nya ade a ne we befisisi ana so ase ensem bia ede nam ewuo ne ho ne enkyeremu bia eba na busua ne kyerɛ sɛ no kwasɛm ne sɛ omobo anyo so kra enu nti amamanka mansɛm ho nso eya nti busua no afrɛ drofo ede omunkyeremu atodwa akyerɛ kwan agya ne fa so baaye emmoa womo ye ya Ghanafo ekyerɛ womo ye nhwehan ema ababaawa no ene ne ma no ewuye no emunkyeremu ena mede eba beso mo a mekai wo sɛ aha eye too much it se ne de dika woni me edi ahia subscribe my page na afemi adoma no so sa no upload bi aba onsa ebetimi akabi ebusua be na wotwe ya etwam ni ekokope enua ba no krabre Linda Ajiman ya onam eja so ehwehwere ne nkwa woni ne ma miensa na ebra eja hwehwe no ekọ sa no na akwanhia ne koba ma Linda no efiri mu no enu achi yakope ne krabre be ma ne nkyeremu ode bai wo se ono one ne yere no ente faako enti bebi owo no ni ote ya ne se ne bafafo na frɛ no na asɛm akola ne kan ya ne se papa ye hyi o enu ane asɛm papa ne se wotimete ya bebi a ne wo no opre ya se go betimi aba abaje na yere ne ma ne nkwa nanso wenya kampo amfamba obedru ye na ne besi no asie wie na we na yekosie mu ni wie na fe nkomo ekoso na Ghanafo ekasa na wo mo kyerɛ sɛ so eja ne to fie ho no na nipa ni fie ho enti wo mo beboa ama watimi age ababaawa no ene ne mma no ede afiri sa akwanhia no mu ana na ababaawa ne maame a wo no akasa na wo kyerɛ sɛ enye konye no wo mo ti fie ho no omo ye hwehye se ne ba no ene nananom nyina enhye firi se enipa wo fie o se mokra na mosore na mantimi amboa na ande enti na mantiem amfredom ama wo mo amama me de wo se osusu se ase omontamo enwo enunti eno mo ye hwehan ema na esi ye ne se ebusuya ansa na bekwa kotie maame no enkyeremu no me kanfo AM Home Care and Nursing Home e de ama na ma kyerɛ sɛ wo yarefo bi ya wo po bi amana ba behwɛ no fie na wanya kwan akwakoye adwuma AM Home Care and Nursing Home e wo ho e de ma wo mo hwɛ ayarefo wo mo hwɛ ebia se nipa no so wo de koto baabi wo pe home bi de wo maame akoto wo pe home bi de wo papa akoto na doctor fo agyina no ho ahwɛ no ebia ne nnuro fam na dua ne diem exercise bi wo so wo ye enkomo bi wo so wo mpedifo no mudu baabi sa na mo ya homete enti mo nkomo ne ye ne ya na ensisi ani papa eyesa ye na daje mfa mo mo bo sisi a na ba mo wo be fa no kwa ne time wenso ye AM Care Home and Nursing Home ewo ho e de masafo ne se fa ma me ne bra fa papa ne bra mbenya daje nurse fo betena ne ho abɔ ne nkomo kama ama ne nigi etimi awie ne peye omo enkran ha ofanko eno mo buto mo number no ne go screen ase ne fa na ene wo mo enhwehwe enkomo abo afọ ma Asɛm si ye na nipa wo fie o Ah, mama. Asɛm ni si ye no na nipa wo fie o. Ono ne kwanya na no. Enka one ni kunu enua. Ono ne wo mo ka akire. Ono ne wo mo ka akire. Ti ne wo de bedu no.
nanka wo baabi ye adwuma nanka wa sore ekrafo yi enua be oba baako na ni school no na mema me ensan obi a na yire ewo ye dan wo ho enti nka wo sore ya no a ohunu se ewisi wo ho no na wo kofre no no obra wo mo ada no ka se na eso ye na wo kwa ho adi ntimi wo kru nsonso nsaye ne ya no se na nka eso wo ye ye ne kra no wo tiem efra man etem wo nipa ho wo kru no so kra wo kire se na ne nsa ye ne ya oba ba ma ate se me be ya wati hai obetimi aboa bi wonto bena awomu se ewisie abua ekonyane no se mo ho no eja se na ekoso na kwalai se me be yi wa ha na o fa video yi abia Selina wa ha na o fa ne banko su e na wo fa mesi wo kuri wose entie mu ane meyi tie mu ba bia wo ho da yes oh da yes be meyi wo mo ka kire no nyina wo ba mane nyina o su ehu de ekoso wo ne meyi aside wo dem ho nyina enti wo so obeti ansa krana ono susu ne nua ba ya odi nachi wo nyina wo fie wo frɛ obi amfa nka bi nhim ne frɛ me ye asese emra fie amfa man no fie mpo ne de to mani me se e balenda one ne mani nyina ahye ente lenda ewo ne die no kwase munyame anim se me sime die akira anu adi because me ba no kura me ye pa on to mas kura onananom wo se wa na atete wo mo munyina abrabe no mo free won chen e call Linda ho Friday bia ye pontu nti ye pontu no ye no nketua bi wa yase na e okezi wo ye rasa ofu bia ba fa ne ma doctor no ketua no wo nazi hobby nti ye rasa ofu bia ba fa ne ma ansa ye pie nti senye saa nka ye nyina ye bedu fie no na abotre unsa kan kwa ne ba kokora kai anka de bechechero re eti efiofo no sabre ya Linda ne ma free mu no anom wo ho anka yi tie moment mi anya hwe no omo ato omo kadai omo ho ato na mom okuru no na oye mobo no kwasem me amase no na na dwomene na kasa nyina da esun kwa ne ho bibia sesi akatare o de free adwuma mo baaye ne bibia ne document be bibia mame se de eni si wo ne ho obetimi akase ade ya esiye ensi kwa na wo mo se ede ba de no mo ntimi mu punu nani ana ye de ede ba de because say eja no estatic to abi eja ntimi nya efiti preko pesa estatic akra bi that time no o ma deda ene eja no efa mu ba o ma ka so amkobo abi so amkobo abi na anye sa ye dumo sa aginya ase ho nyina light Entebusia maame no ade entremu sei eba na fe edom so a ewo fie ho no ese a da bi ewiase de amama nka bi wowe eya meko bi manka bi nso de na wankokra nkaye wo mo na mo fie ho omo na asem si wo manim emmo omo ye ene ekwan mo fa so anko mo kra pese nko beji sister no enkwa no na ne nyina mu no omo antimi anya no enye wo mo mfom so ne mo sei ena asem no esitie eko social media nkofo kasa fa ho no omampe enti no pese mo dane nyoma na mo ka ne kura wo asem ni mu na wa wo hwe no hu de si poten eye anadwo no enti abusua krache wo ha be de ma no no ankasa a kire de enti a ofre ye ama ya tiase yo panikase me da wasi bebre e wo awie nso si eto nsa frɛ mo na mo de osia yeyo mamu nua nguma so na maba na mo ba ya ampanyin se sabi asembe ne si se kire da ma se ama tumpa anai sede ene abeshita wo dinya asini kumasi kuudiem Ghana ma yina mu se abusua yante asem de na no memene de ye ene koba se ejakese ato fidiem ha ema abusua ya hwe ya de hye eye oba Linda nurse ni wone ne mamiensa pani diodantamu ene de oweto ejai ahye wo mo na ensem bi kokoso obi dia atonsuma mu abusua mienu na akwakoye asem kese
Anything at all, Safram say, Momra, and Penny Fossey, a coming to the moon. They are my say, we are singing until Sadia City, son say, a bushia, a your banabush, or much or maddy. Samson so, Yashi Yadi, Yashi Yadi, Nemono, and someone now. A crack of fire, won't you cheat, and in Tokwa. We see, Abba. It's a queen, say, your church and say, Mamma, and saying, who said the assembly. A city and name would fine. Now will be General Baby no account. What assembly, and it's a mayor talk and suffer. It is a mamba, Medicial, assembly seers, I know my channel, now honor, Medica, Amanachre, and Simin. Now we are, Bushana, the Abecan Yabono Toffa, Naman saying and swat. It is. Aja answer na me ma no ensam ne de aso akasa bebe wo media no so but bibi anko ya na anko peso dane na se mentiase so me da se asem me ka kire wa ufia na wo ka kire obi a efi se de nipa no besi ate no ene se de obesi adane no etika me pese obesa akire mu bio afi ne kwa na emu atimi ada wo ye na de obi ti ye a wanti ni ye no enchirichemu no atimi aba ye eni ti na ma ya frem se momra na won kire asem se de esiti abio mpanyifo se aboso ba enema ejapa ye mpacho na kire mo de tie ne se asem no obi wa ha onim nkiremu entire wote a na ode kọ ase ne anopa efiada ade be chime menda anopa na me sole yi me no aduane ton me sole yi me wure jare sa ade a chime kra dem sole ma hunu time no menim sefo abo enso mo se na 3 o'clock nti me tu be ni na me hu se me nua ne ho no eja ne dem no ana me di mirika kọ ho na me konya ne no na oje so na me so won sole na oje so no sole eti wo sole ye no saa time no na eja no so no furu basoro ye kese baabi obefa obepie no oho so na eja yi eda eti nam so ma me san di mirika be frɛ me kunu se on sole omo sole na eja to fie na me di nkekamu ni su ana omo sole ye to omo sole ba ye no de okonya wo paade wonya wo mafunu ana ode bu epono gate no first gate no obu ye na eja ne sanji wom ekosoro na tese owuram anya yie omo wanyi sade no so pie so anya yie na tese atoye ne anibre ne esu eni nkekamu ewo fie ha na dombaye the dombaye na ne frɛ fire service for no omo so antimi ama na boaye etire ana omo baye enti asem no sa na akoye na nso so no obi ti a ewo de oka ana wo ma amoa no ana o ma anya sei ana wo se ni kunu nsa ye no ya ebie ni ho ayetimi ka na ofie ha obie ni okasa ye ye nyina ye da ne mum itimi siraga na fo so muti obi asem a aya wo mu ntie ne yiye mi ankase ko agogo na me ba ne ba ko da ho me ba me betu nipa mienu se omu ka asem no ebi bi se ade omu ne wo manso ana me yedin na betu omu na bisa omu se muti asem aya mu musa mo me tiretire mu wie no omu fele pa mu so omu ka fra ne da ye ti asem na ye nim se sei ene tie ntina ma ye so ye ka bi nam se ya mu mehwe na mu ntie ne yiye na obi asem de ye nka ne saa enam so ma busuafo no bebre omu keka de omu pe ana ya amoa wo mo ana na ese ebuja no dan no ne ewura mu no yekoyi wo mo na ese nke etietie mu frɛ ese entietie mu yese me ye ma ade enso me ne ma nyina sei me mayimani ye ma ade eni ba ha anopa na homache no ye no nanom no me ensa no omu hunu de koso bebre na huni iti blessing any nipa na wodadan kumamu ewa iti fidie mu ahye ni nyina no nko na eda ho ena na Linda nso ne ma no so eda ahase na de atie ne se emra me di hie sorry no me ensa na ohu ja no odi kan ko ball Linda na mane se Linda sorry na eja ato hase iti ono no sorry ye no on se eja eso a emusie a e friend fuse no eno no dikan e bai iti wotin na ni no a obo na man do ya no se okofa tetefon eno ofre ni fu nka chen se eja ato ha ne ye hye eti mi bisa busua no se Linda busua no se so be man wo frɛ be man frɛ ni wura ka chen se eja ato ha ye hye no na ye ni kunu ne pese ono de wo se no be man so dia wo kɔ adwuma se wan frɛ obi ase ne yire ne ma enhye ana afidie mu nyina enhye eti ba sa no me di hye e frɛ no eti ofrɛ na wo ka se ohun safa no odia mika ekobo ni wura mane
eti ni wura nkwa ne be ma ngo de fie fi kakese mu nyina o ansa na onu tu atia mu e ma be ma onu so odisu nipa mo so hwa ase ya aha nyina eye asase a nipa enti etimi bu first gate na cylinder no ji pom je pom no na mintimi enwuram ana me fa dan na ti sei me ne baba eti afa baba kuta pikas na misumi kuta wo mafru na ti ene pese e budan no nanka ekra no epie ko so mo tiatiam da kwabna yiyen ti na me homet etimi de ade no ebubo mu na ade na ntimi amie ana eje me nsem eno krasem na afi na eje me nsem na me tie sun eno kra na me ye ho hwia na ye aban no krasem me ye ho hwia kafra anye o kuma che nso ho din anye ye eno krasem enti de ko ba ni se enkra no eno no mo ma me ni na hye omasi edo makogu kofa na chi asisi amabayi de metini aka wo na pacho Entabusia ensem no mu enchiremu na wo so afa no omode aba betu bia na wei ye besre se adwobre emra se ne tie bia owo na boba wa no ene mofra ne wu ye ne yewu a eya anka ye nhwe se owo na chi no saa wantumi ni watimi ni wakame nyina ebebam tie besre busua no se wo behwe maboaseto anasa abotoye mo aba frise kunani ne tiase a wodi yaw etisa nkomo wei ekoso a ebekoso a abre ni kuro emma ne re entimi mfi ne ato no ye besrem na mama abotre aba na mama sundwe nso aye adwuma ewo montem besre se obeja comment ewo video yi ase edem na fe mi subscribe button no so eye too much gh ya kai na fa bell ne kan ho sa no upload to ma won se betimi akabi na waboso na watimi ahwe all the social media handles eye too much gh ko ha eye kai se ho so be like and wa share ama wonye bi nso enye bi ahwe that good ene edi ameje so makra